Kennedy Agyapong ɛne Daddy Fred. A esi a wɔn pɛ sɛ wɔn join ne flag bearership, wɔn kɔ pick forms edi akansie wɔ NPP amanyɔkuo. Wɔn ho sɛ saa nkurɔfoɔ mmienu no, wɔn gyae koraa kɛyɛ. Wɔn gyae koraa kɛyɛ. Kɛ wɔn gyae koraa yɛ. Ade. Obiara ni hɔ ɔbɛto aba ama wɔn. Ah, ɔno abo wɔ dɔm pa ho. Ɔni dɔm biara. Saa. Oh, bebree di n'akyi sɛ ahunahuna nti. Bi a ma di bɔne nti ma nka papa ama na baby ɔbɛtumi aka asɛm bi ama me to ate na wei. Sɛ hu saa. Bebree so di n'akyi sɛ ɔyɛ abo, ɔsɛ wiase ankasa bebree n'adwene so a. Bi mu wɔ Ghana hɔ ne sika, ɔmo sika ne sika kora mbɛn ɔmo. Saa. Nso ɔmo nkasa. Ebi mu wɔ Ghana me se ɛ ɔnto ɔmo baabi a ɔmo nkasa. Saa nkurɔfoɔ na ebɛtumi ato aba ma ɔmo. Na so ɔwɔ din so. Oh, din deɛ sɛ biribi a wobɛtumi apɛ din anya. Biribiara wobɛtumi afa kwan biara so adi adi na wobɛtumi adi bɔne koraa anya dini. Sɛ ataa yi koraa wɔ dini. Nsɛ ho sɛ nti kɔ dini deɛ wobɛtumi afa kwan biara ba fa kwan na fa nya di mpa no ɛna hia. Tuma GH ahwɛfoɔ ne adɔfo no mu nea mema mo akɔ aba de ba yɛ fidi kɛseɛ yi so. Mo nuabaa mo somfoɔ Nana Ama Owusu a na magye medwa na megye dwa sɛ di a mo a monim dada. Nsɛm a ɛkɔ so wɔ kuro yi mu edi ka na mede ɛba bɛso mu. Na ɛba abɛtɔ dwa sɛ ɛyɛ yɛn papa Honourable Kennedy Agyapong, Honourable Member of Parliament ɛde ma Assin Central ɛne ebiem so no Daddy Fred, wɔn ayɛ krado sɛ ɛyɛ afe yi wɔn nso de wɔn ti bɛdɔ ɛyɛ presidential race no emu bi ɛma NPP flag bearership no. Wɔn nso kɔpick forms abɛdi akansie de apere tumi wɔ ɔman mu 2024. Na ɛno na sɛ amanfoɔ bi ɛnom sɛ ɛyɛ wɔn a wɔn akakra sɛ Honourable so wɔka sɛ wɔkɔte wɔn ne party o, na Daddy Fred so deɛ nkanim sɛ journalist no wɔyɛ, nti ɛdɛn ɛna wɔn de wɔn ti ɛbɛwura ɛyɛ politics mu mpo asa akɔpere ɛyɛ flag bearership? Na maame ntwa me ho bra na yɛnwura saa nsɛm wɔ yi mu. Abusuafoɔ, yɛabɛpie mu ɛwɔ yɛn papa, yɛn nua bɛrima Asetena Pahene ɛso. Boa me nneɛma na kɔ aba mmra dwumadie yi ɛso. Asetena Pahene, mma kɔ abo. Yo, megye so, me nua baa ne Too Much GH, Too Much GH yɛahwɛfoɔ nyinaa. Meda bi a meka sɛ ɛbɛyɛ afe bɛbɛbɛ afe sɛ mmerɛ wei no na TV station biara no ɛpick Too Much for because ɔhɔ na wobɛhu nneɛma pa ne nkyerɛkyerɛ papa na wode bi ato wo kotokuo mu na wode aka w'abrabɔ ho. Ɔhɔ na bi a woanya wo nana aberewa bi anaasɛ wo papa akɔkora bi ama nanka abakwasɛm, ahaban asɛm, nkyerɛkyerɛ bi mu amfa ama wo, but wohwɛ hɔ deɛ a, Nyankopɔn tumi nti wobɛnya saa nkyerɛkyerɛ no nyinaa na wode bi aka w'abrabɔ ho. Nti wohwɛ sei a, hwɛ no kɔsi na dasɛ bɔ wobɛnya asɛm baako bi de aka w'abrabɔ ho ama atu mpɔn ama wo. Me nua baa, meda wo ase sɛ meda wo ase sɛ wabusa me de kɔ yɛn nua Kennedy Kennedy Agyapong ɛne Daddy Fred. A esi a wɔn pɛ sɛ wɔn join ne flag bearership, wɔn kɔ pick forms edi akansie wɔ NPP amanyɔkuo. Wɔn ho sɛ saa nkurɔfoɔ mmienu no, wɔn gyae koraa kɛyɛ. Wɔn gyae koraa kɛyɛ. Kɛ wɔn gyae koraa yɛ. Ade. Obiara ni hɔ ɔbɛto aba ama wɔn. Ah, ɔno abo wɔ dɔm pa ho. Ɔni dɔm biara. Saa. Oh, bebree di n'akyi sɛ ahunahuna nti. Bi a ma di bɔne nti ma nka papa ama na baby ɔbɛtumi aka asɛm bi ama me to ate na wei. Sɛ hu saa. Bebree so di n'akyi sɛ ɔyɛ abo, ɔsɛ wiase ankasa bebree n'adwene so a. Bi mu wɔ Ghana hɔ ne sika, ɔmo sika ne sika kora mbɛn ɔmo. Saa. Nso ɔmo nkasa. Ebi mu wɔ Ghana me se ɔnto ɔmo baabi a ɔmo nkasa. Saa nkurɔfoɔ na ebɛtumi ato aba ama ɔmo. Na so ɔwɔ din so. Oh, din deɛ sɛ biribi a wobɛtumi apɛ din anya. Biribiara wobɛtumi afa kwan biara so adi adi na wobɛtumi adi bɔne koraa anya dini. Sɛ ataa yi koraa wɔ dini. Nsɛ ho saa nti kɔ dini deɛ wobɛtumi afa kwan biara ba fa kwan na fa nya di mpa no ɛna hia. Sɛ ho saa. Ɛhɛn wɔ sɛ ɔte hɔ sei no, sɛ akwaraa bi koraa ɛyɛ adeɛ ɛpick a, na ɔpɛ sɛ ɔkɔ tack no. Sɛ ho saa biribiara bi a na ɔkɔ tack no, menyɛ sɛ ne nsɛm no bi wɔ hɔ a, bi wɔ hɔ a me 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 mepɛ paa, bi so wɔ hɔ a baabi a ɔyɛ ɔtack no, nipa bi wɔ hɔ a sɛbi na ho nni asɛm sɛ ho ntɛm kyerɛ no na sɛ bi wɔ hɔ a nipa bi afo sɛ ho saa, but eduru baabi a the way a wɔyɛ ne politics ne nneɛma no, eduru baabi a me gyi di sɛ nyɛ NPP no fo anka party no wɔ mu no kɔ ɔmo nto mma no. Ɔmo nto ma no. Party na nkasa na NDC na ɔbɛkɔ na wɔn akɔto ama na na. Ɛna sɛ ɛɛ ɛɛ CPP. But sɛ wetumi adi MP wɔ ne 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 mpɛsoa so for more than 20 years. Ɛɛ ne mpɛsoa so no, wɔn ho sɛ school na yɛka no. Da bia school no. Yɛ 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 de nipa kɔ school ma yɛ bɛda no nkoa. Adeɛ no a wɔyɛ no ne mpɛsoa so no. Sɛ wo saa, wɔyɛ no mpɛsoa so ɔmo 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 to ma no. Sɛ obi akɔ school a, ohun sɛ ɛyɛ kwa. Sɛ wo saa, sɛ wo sɛ kyerɛ no. Because mmemme akɔ no mpɛsoa so no yɛ nneɛma bi hɔ wɔ hɔ ehia paa sɛ ɔkɔ bɛyɛ ama mpɛsoa no. Na akɔkyekyɛ wei bɔɔdeɛ kɔkyɛ wei sukuu no wei a, ɛno no sɛbi ɔbɛdi ama no amɛn but ɛmprove sɛ anabrabɔ mu. Yɛwɔ constituency bebree wɔ Ghana ha ya. Wokɔ a, the way a ɔne ne nkurɔfoɔ no to aba ma no no, na wokɔhwɛ na ayi na na kyerɛ sɛ wanyɛ hwee wɔ hɔ. Sɛ wo saa, but sɛ mewɔ constituency bi a wokɔ baabi baabi mu na mekyerɛ mebobɔ di ne kyerɛ wa, wobɛhu sɛ ɔmo ayɛ ɔmo ayɛ adwuma. Sɛ wo saa, nti ɔno a party no nya de ɔmbɛto ama no, nti ɛyɛ sika bi na ɔbɔ di ne kɛ sɛ ɔkɔ aburokyire a, wobɛtumi aka akyerɛ buroni sɛ manyɛ dini mbɛtumi abɛyɛ wei. Buroni bɛtumi apagya sika bɛyɛ 300 billion koraa de ama wo sɛ bra bɛyɛ campaign ɛsɔfo a ɔbɛyɛ dɛn mba ɔ ɛsɔfo a ɔbɛtumi ama mo contact na sɛ mi nso mbɛnya baabi bi ahyɛ. Sɛ wo saa, nti sɛ politics sika deɛ mímí mbu sɛ ɛyɛ sika o. Nipa a wɔyɛ adwuma akoto ayɛ adwuma bie no company a wɔyɛ adwuma mu no te sɛ te sɛ na bie te sɛ Kwaku ɔten mu na ɔtɔn no cream, engine cream saa de akɔyɛ wɔn na ɛfɛ sɛ wɔayɛ adwuma, wɔde ne nsɛm wɔyɛ adwuma ɛbɔ aba. Na politics fɔ deɛ, sɛ wɔbɛkɔ aburokyire akɔbɔ bosia, mi politics ni bi sika mi mu. Yo, ti ɛnyɛ sika bia bia ɛnyɛ sika. Ne wei yɛ yɛ no esika ɛyɛ sika. Ɔkɔbɔ bosia no kɔ wɔntua a, ɔne n'asɛm ɛno no ɔmo nkɔnta na yɛ. Nti mo mfa forms no. Ɔmo gyae a ɛbɛboa ɔmo na ɔmo kɔ gyae koraa deɛ, ɔmo hwɛ apɛ NPP no atɛmdidi a ɔmo mpɛ no, ɔmo bɛsa ayɔ ɔmo aka because ɔmo bia de wɔbɛto ama ɔmo. Yo, mate. Ɛna Asaba, yɛ table yi so, nneɛma wɔ so paa o. Yo, nneɛma wɔ so bebree na meyɛ a meka sɛ nipa dasani wopɛ sika apempempempempem wode kɔ hefa? Yɛba sansa, yɛbɛsan akɔ sansa. Sɛ wo saa, sika deɛ wɔ sɛ yɛpɛ, but fa sɛ wo ho yɛ adeɛ na gyina wo ho pra no na tumi yɛ adwuma na wo mma yie. Sɛ wo saa, yɛto Ghana ha yi, yɛ aha sɛ yɛpɛ dɔm ayifa so obi amoa ne tadua mu anwo nkwaraa ka wɔpɛ dɔm wabi adwuma. Mepɛ obi ma na bɛyɛ adwuma so obi ammɔ ne tadua mu a ka wobɛtumi anya dɔm ma ɔma bɛyɛ no. Ɛnti na me se me no meba dɛm me wei meba aha me mmarima duro wei ma wɔn nsa nka bi kan kakra no atiefo nka ho. Penis enlargement sɛ ɛyɛ mmarima. Bɔ me dini koraa na nkurɔfoɔ taa yɛ bi. Dr. Siedu Yakubu. Yakubu, me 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 maduro no no na duro wɔ wode gyina wo baa so a wɔbɛwo ntaafoɔ, wobɛbɔ adwuma ma baa no ahu sɛ yes, me wura ni. Wobɛwura fie, asomdwie bɛwɔ, anigye bɛwɔ hɔ no na ɛyɛ adwuma na wobɔ. Sɛ wommɔ adwuma a, fie no asetena mu nyɛ dɛ. Sɛ biara ntɔkwasɛm na wei nyinaa no wontumi siesie. Meme yɛ hene da biara awadeɛ ntɔkwa ba mu hɔ bebree ne gyina sɛ bɛrima no nti mmɔ adwuma. Sɛ wo saa nti adeɛ bɛkye na wowura fie wamuna no emuna firi anadwo na ma adeɛ akye. Ɛsɛ anadwo de nea nneɛma nkɔ yie. Nti mema duro wei yɛyɛ meme nana na na yɛyɛ nti yɛtete ahaban nti woba sire mu nyinaa yɛ na sɛbi first first no obi wu a, yɛnam sɛ nduru nti yɛ na yɛdware no na yɛkɔtwa koraberɛ because obi tumi wura ne dan mu a wokɔ bɔ ago asalamu alaikum, ɔsɛ amen bra. Na yɛ aduro na ɛyɛ saa. Nipa na wawu. Nti wei yɛtwitwa gu waduro mu na esi yɛwie a, waduro no ne wɔma no a ɛwɔ no nyinaa no yɛde yɛ mmarima duro no. Nti sɛ wodi wei a, wo ne baa no korɔ ɛda a, baa no te atenka kama. Ɔsɛ waduro wɔ wɔma a ɔmbrɛ. Nti saa na aduro no ti. Nti ɛyɛ aduro bi a ɛyɛ aduro a ano ɔhye paa Ghana ha. Nti papa bi a wanyina aduro mfie pɛn so a wontumi mmoa adwuma, maame a wanyina aduro mfie bi so a wontumi mmoa adwuma, yere ho na mema wo aduro. Mmaa deɛ no wɔ hɔ. Mmaa deɛ no fa kyerɛ. Mmaa deɛ no so wɔ hɔ ma no. Mmaa no yɛ cream. Ɛɛ, yɛ cream. Wɔde sra a wɔde pua no biribiara no bɛhyɛ no wɔgyina ne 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 mmaa so yɔ. Sɛ wɔn sɛ bɛrima wura ahemfie wɔ pia a, nyɛ obi na bɛka. Mmaa no bebree wɔ hɔ a bɛrima wura ahemfie no ɔde no ato blacklist no, nyɛ biribiara, ahemfie no asɛe. Ɔde no ato blacklist. Ayi because ɔasrɛ nko ayɛ kamakama, but ahemfie no hɔ no ayɛ basaa. Nti no sɛ bɛrima no nya abie so pɛ na ɔyɛ brɛbrɛ wura mu pia vapor na ɛbɛbɔ ne kankan na ɛbɛyɛ no, wɔpɛ baabi adɔgye. Nti ɔsɔre a na ɔte ɔte asɔre dan mu. na ɔbɔ mpaeɛ na menya wɔde wɔde ne wɔde akɔhyɛ ne fie abayifo. Nso abayifoɔ no nyɛ hwee. Siesie ho yie na bɛrima no wura hɔ pia. Nyɛ obi na bɛka sɛ wɔntaataa wo. Sɛ wo saa. Na wagya hɔ ɛno nso bebree yɛ dɔktafo. Ɔsɛ ma ɔmfa ne nsa ba wei nkɔ n'ase. Na wo nsa ba wei ne kɔteɛ deɛ na ɛso. Kɔteɛ deɛ wura hɔ pie na wo nsa ba wei no nti hɔ. Nti sɛ wodware na wosiesie hɔ kama na pɛ aduro wei bi. Wei yɛfrɛ no ate akam so. Saa. Ayi saa na teɛ. Na bebree frɛ sɛ san check. Sign check. Ɛɛ woda ɔda ɔda. Wobɛtumi asa gye sika. Aa wurade woda so a wosi fie na mepɛ. Na ɔsɛ ayi no wasan ɔda so na ɔsan o. Kyerɛ sɛ biribi twetwe ne bɛrima na ama no ahu sɛ nti dɛ no wɔgyina so. Sɛ wo saa ɛno ebi ni. Ɛna wei no so yɛ bɛrima no. Baa bɛrima deɛ ɛte sɛ wogyina baa so a bɛyɛ one hour. Ɛwɔ deɛ tenten o. Ɛyɛ tenten kama. Wei ne nyɛ deɛ akoa no bi na ɛbɔ baa no nkyɛn saa ɔsɛ ɔde wɔ me nkyɛn dabi. Nti ɔde wɔ ne nkyɛn saa na ofiri hɔ wie a gye sɛ ɔkɔpa nsuo hohoro ne ho na ɔsan kɔ another bɛrima foforɔ so because wɔn ante ne dɛ ne ho antɔ no. Nti mmerɛ bi koraa mekaa sɛ mema gya bɔɔdeɛ no kɔdo di. Kɔ mmaa no complain sɛ ɔmo ne bɛrima da ne ho mma. Ne nsa mu nyinaa yɛ ne ya ne nan mu sisi na fifiri te no. Sɛ owura kitchen na ɔde fa bɔɔdeɛ de awɔ n'ase ana ne ho aba. Nti wei ɛba saa na ɛyɛ haw bebree. Mesrɛ wo pɛ aduro wei bi akyira kwan. Mɛntena ase. Na obi awadeɛ te dɛ no bibi wɔ mu. Ɔsɛ obi awadeɛ ɔkɔ asɔre ɔno ɔkɔ wei ɔno no ɔhu baa na ɔntumi tena ɔbaa na baa no efi n'ano na baa no ebiebie ne ba te sɛ wasa nsuo agyina wei ka ho. Wei nti adwuma no ka ho. Yoo ma yɛnhwɛ wei so. Wei so yɛ bi mu subini asantefoɔ fɛ na subini wɔti fa tumi yɛ wɔ ya ɛtumi yɛ half ɛno na duro no. Wei ka ankasa na ɛsan ko sunsun yadeɛ. Sunsun yadeɛ te ma obi stroke. Sunsun sunsun. Yeah, worms. Sunsun worms. Worms bi bi wɔ hɔ mu sɛ aduro wei nom bi na wo ne worms gu a ɛbɛyɛ obi wɔ tumi di aduane tumi digest. Wobɔ sɛ na ne ti fa wei nyinaa de kɔ ne yam bom kokoko na wo wei a worms ne nyinaa bɛpie. Bi deɛ tumi pie te sɛ wɔ no. Ei, Ayi saa. Worms kɛseɛ paa na nim ba wɔ hɔ se. Nti ɔte hɔ a ne yafunu bɛbobɔ no saa na ne yafunu bibi gu wuram na ɛrane. Ɔte hɔ na ne to fɛmfɛm fɛmfɛm no. Ɛyɛ wei. Ma wo nsa ka wei bi. Asita pa yɛhwɛ wei deɛ box ɛhyɛ box. Ɛɛ wei yɛfrɛ no bazooka. Bazooka. Bazooka wɔn sɛ rifle wɔ ho. Sɛ baa no te sɛ sɛn wei wode bɔ na baa no bɛbu wɔbɛ respect wo paa. Ee wei deɛ sɛ mu oduro. Wei ɛno na mmaa no pɛ o. Saa. Ɛn wei yɛfrɛ no respect. Ɛɛ respect wa ɛɛ okunu. Na wei deɛ wo nwane. Wondwane wei na ɔmo pɛ. Wɔn sɛ bɛrima bi tumi yɛ kɛse saa baa de ne wura dan mu a ɔhwɛ bɛrima no saa na nkɔ yie. Nti ɛte sɛ onsaka wei bi. Ti wei Na bɛrima wode nko ara. bɛrima nko ara bɛrima bɔ wei ya ɛsɛ nti wɔn de rafle no ato nkyɛn wobɛtoto tuo no worɔworɔfo yɛfrɛ no bazooka no nie. To nsa ka wei a wawie w'asetena mu. Okay. Mese baa tɔ kaa tɔ wiase biribi ama na wontumi mmɔ adwuma baa bɛgya wo wo boy bɛdi no wo house boy bɛdi no watchman bɛdi wo bɛdi no obi wɔ hɔ ne baa duru dan mu a na wɔn nyinaa da ne mmarima because baa no nkɔ no ɔmbɛn baa no koraa na wakɔ no ho. Baa no bɛfa ne bɛrima de no ahyɛ n'anum awia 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 ɔyɛ brɛbrɛ na ɔkɔ baako a agye me yam me yam ɛyɛ no abrɛ pɛn no nyɛ wo bɛrima na ɛtwerɛ pɛn no ɛnyɛ bɛrima wo nsa na ɛyɛ adwuma ɛno no adwuma wɔ hɔ. Saa na ɛteɛ. Na wei so wei meba wei so wei yɛ wei ɛɛ wei so yɛ stretch marks. Stretch mark ɔbaa wonya aba ani so da ho. Ɛɛ ani so da ho bɛyɛ wei yɛ stretch marks. Okay. Ɛtumi gu nipa anim nyinaa paapaa no na wotumi de ba bɛrima nansan baa baako frɛ me ɔwɔ Ghana ha ɔyɛ gyesɛ na bɛrima bi so ɔwɔ aboyɛ ne ho atu ne ho ne nsa nyinaa ɔbɛduru yɛ a ɔkɔhyia no kwan mu wura dɛ ɔsɛ nyɛ baa no no. Ɔsɛ nyɛ ɔno. Ɔnyɛ ɔno a stretch marks ama no abɔ aberewa. Stretch marks ne to ho nyinaa pae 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 pae. Wei ehia sɛ wo baa wobɛkɔ aware ne wei ne nyinaa. Baa ne biribiara sɛ wo ho bɛyɛ akɔnnɔ wo kono. Ɔbɛhwɛ ɔbɛyɛ mprɛm nan. Wo wɔ hɔ a na wasoma kɔsa nsuo ma me kɔfa yɛ wei ma me kɔfa m'ataadeɛ ma ne nyinaa wɔhwɛ wo shape no ne wo honam no. Nti wei ɛka ho bi. Na wei so wei so yɛ gonorrhea. Gonorrhea so. Mmarima a wɔn mmarima efiri nsuo saa baa na asese kyakaa odwiridwiri ne ho wobɔ sɛ bɛrima bi apɛ brush bi ahyɛ ne ha yi ɔyɛ kaka huruhu na me nua baa nsɛm wɔ hɔ paa. Baa no wɔ hɔ a bi a bɛrima no wɔ sɛ mmaa mmarima yi deɛ yɛba baa ho a bi a na yɛpɛ sɛ yɛtaforo mu kakra na yɛ. Kyerɛ sɛ wode w'ano bɔɔ hɔ no ara na kyerɛ sɛ wowieɛ no a womfrɛ no bio, wode no ato blacklist. Ne nyinaa no ɛhia sɛ wobɛnya. Nti ɔbaa ne bɛrima tumi. Bɛrima tumi yusu. Wode pua ne ha adwene saa no. Wei nso yɛdane nipa hyɛberɛ kɔ hyɛberɛ ma wɔhyɛ abosom akɔterɛ. Obi wɔ hɔ ne nsa so sika ɛnyɛ yie, biribi a ne nsa bɛsɔ mu bia ɛnyɛ yie. Nti wo nsa ka wei bia, wo hyɛberɛ no akɔdi baabi asesan Nyankopɔn tumi nti. So wo saa. Na ɛyɛ a na aduro ba aduro yadeɛ baako ha me paa wɔho yadeɛ wei. Stroke. Diabetes. Ɛna diabetes. Diabetes ama nipa bebree ayɛ awerɛhoɔ. Wanyɛ sika ayɛ adwuma. Nso diabetes nti, ɔte hɔ koraa na ɔresu. Ɛtumi ma nipa firi wo body mu kɔ body foforɔ mu. Obi koraa bɛka sɛ HIV na anya wo. Ɛka wo so a, ɛkɔka wo saa no, ɛyɛ wo kidney no. Nti no, ɛbɛnoa kidney no ara na ɛbɛduru wobɛhu sɛ wɔde wo akɔ machine bi so, wɔn sɛ dialysis anaasɛ ne. Wɔde wo nya akɔduru hɔ pɛ, ka ho sɛ wonwu. Nti mesrɛ wo, diabetes ha wo a, wowɔ nkwa a na wo adeɛ, wonni nkwa a wonni hwee. Cars a wapaka guo, sika a wapaka guo, wobɛwu ama obi abɛfa. Nti da bi a meka sɛ obi resi dan, obi retɔ fie, obi reyɛ wei na ɛyɛ nkurɔfoɔ nneɛma na wɔpɛ si wɔn o. Deɛ wobɛkɔ kɔtɔ aduane, banku a wobɛkɔtɔ adi no ɛna ɛyɛ wo dea. Nnam a wobɛtɔ awe no yɛ wo dea, nsa a wobɛtɔ anom no na ɛyɛ wo dea. Anigye a wo ne baa no bɛnya anigye no ɛna ɛyɛ wo dea. But deɛ aka nyinaa wosisi no yɛ nkurɔfoɔ dea. Woanhwɛ koraa ɔba koraa a wammoa abrabɔ mu, wo nua bi a wammoa abrabɔ, w'abusuani bi a wammoa, wɔn na aba abɛfa ɔne ne yere akyele. Nti sɛ saa yade wei, wɔn sɛ ɛyɛ dabi ne suloko, dabi si nya ka wo pɛ ɛde suloko ba. Ɛka wo so ɛbɛma wo honam ayɛ mmerɛmmerɛ ayi twa wa ɛn ɛn kuro tu a ɛn ɛnkɔ. Sɛ wo saa saa na ɛteɛ nti ɛyɛ ade a ɛha adwene paa. Na mehu nsuo wei. Nsuo wei ka no nsuo wei kakra. Okay. Powerful Abidjan bobo water. Ah, bobo water no. Abidjan bobo no ni. So obi asisi wafo afa kwan bɔne so a, bobo wei na wɔde bɛkɛ so no. Sɛ ɛyɛ nsuo, ebetumi de ayɛ ade ama wo, but ɛyɛ nsuo. Wode bɔ no dua sisi a na ɛka no. Nsuo no. Nsuo no. Saa na ɛteɛ. Okay, na ɛm sɛ bi so ne sisi. Bi so ne ka no. Ɛno abi. Ɛno so yɛ different. Wei yɛ powerful river Tano water. River Tano. Tano tumi wopɛ a wopɛ sɛ wode kɛse obi a ɛno so wotumi de yɛ. Tano. Saa. Na wei yɛ. Wei so. Wei yɛ powerful white volta water. Ɛno na ɛkye kasoro no. Ɔne obi kɔ di apam wɔ hɔ. Nti wɔn kɔ apam no na kyerɛ sɛ akyire no ɔba no wamfa ba amma wamfa ɔno ɔsan kɔfa afoforɔ ɛna nsuo no faa no. Saa. Ɛɛ white voter wei obi di wo bɔne wagye wo girl ɔde wafa kwan bi so agent bi agye wo sika mede wobɛkɔ aburokyire a pɛ wei bi na mfa mmerɛ wowɔ aburokyire na obi sisi wo a wode frɛ na fa w'address ma yɛ yɛbɛ mail de abrɛ wo. Yɛde brɛ wo a Nyankopɔn tumi wohwie bi gu fam a asɛm ato no. Saa na ɛteɛ. Ɛna wei nso yɛ kooko. Okay. Kooko ankasa. Gye na ka no ma nkurɔfoɔ. Ɔse kooko and waste medicine. Wei wode tua. Kooko no baabi a ɛba bi a ɛbɛyera. Kooko tumi gu nipa ho te sɛ nsaa. Kooko tumi ma nipa anim bɛka sɛ chimples. Ɔtena ase kakra bi a ɔsɔre a na wafa ne nan sa ataataa ne yam bobɔbobɔ mu. Ɛyɛ kooko. Ɔkɔ toilet so a ɔnea hɔ nyinaa ayɛ te sɛ mogya. Ɛyɛ kooko. Nsa ka kooko wei a nsa. Okay, na ɛno nko ara na ɔbɛfa na foforɔ. Ah, bi so wɔ hɔ yɛ powder. Wɔn sɛ ne powder so koraa ni. Sɔn saa kooko no no. Wei yɛ na ayɛ ne powder. Ah, ne powder no no. Okay. Sɔn saa. Ɛna wei so wɔ ka no wei so. Wei so ɛyɛ powerful miracle oil for pastors. Pastors wei saa dua wei ɛyɛ dunsini awɔ sɛ mi sɛ mi dunsini. Dua bi wɔ efifiri nwura mu. Efifiri fie bi so wɔ efifiri fie efifiri nwura mu. Wei no ka gum na odware a w'ani bɛbie. Sunsum mu adeɛ wobɛhu. Sɛ wotene wo ho sɛ pastor nkurɔfoɔ bɛgu fam saa kɔpem wei. Wei na yɛde yɛ saa adeɛ no. Saa. Nti wei wo sɛ wode dɛn na ɛbɛgu mu nsuo? Ɛyɛ de nsuo kɛkɛ ɛna wode bɛgu mu na wode ayɛ mu adwuma. Wobɛhohoro wo mu 7 days ɛno kɔma pastor deɛ wɔpɛ sɛ wɔhu wiase foforɔ no. Ɔno nso deɛ no. Box box de yɛ deda hɔ yi. Wei so Maame hwɛ. Ɔse fast selling oil. Obi wɔ hɔ a Wopɛ dwa. ɔtɔ ɔpɛ dwa ɔtɔn a yɛntɔ. Ebi a ɔbɛyɛ biara no ɛnkɔ so yie ɔno nso ne deɛ ni. Tɔn a ɔmbɛtɔ ntɛntɛntɛm. Saa na ɛteɛ. Ɛna second one yɛ dɛn? Back to sender oil. Ɔhɛn wei so no yɛwɔ adeɛ a ɛbɛyɛ sɛ obi adi wo bɔne na ɔpɛ sɛ ɔde kɔ anaasɛ family mu na adom bi ɛɛ obi de wɔn akɛse family no na ofiri mu nti biribi a ɔbɛyɛ biara nyɛ yie wode krataa akɔto mu a ɛnyɛ obi a nkɔ so wode biribiara yɛ a ɛnyɛ yie wowɔ aburokyire wode wonim adwuma paa buroni bi aba bɛsan ho kɔdi obi a wonim adwuma akyi bɔ abɛn di n'akyi wo nsa ka wei a ɛyɛ abusua curse nti wobɛfiri mu sɛ wo saa. Nti saa na ɛteɛ de pere. Yo, mehu sɛ wa wa wode kogyan akyekyere kwaduro. Ɛɛ wei deɛ ɛka ɛkɔma yɛn nua mo mmarima no mmaa. Wahu sie wei yɛ wɔ hɔ kama na ma atwa fie wei sie wei. Yɛyɛ ho adwuma na yɛde ahyehyɛ fie mu. Saa. Sɛ obi obi fa wo yere Wo wɔ yere na wongye no ndi a, wofrɛ yɛ a, na yɛayɛ krado wei ama wo na wode atom. Wopɛ a to to twene na fa to hɔ. Sɛ bɛrima bi akɔ ne ho a, ne bɛrima nsɔre. Ɔnnya kwan koraa na wawura mu. Saa? Ae, nti na wode abɔ wo yere ho ban. Bɛrima bi a ntumi mfa no. Saa na bɛrima so a, mmarima no biara tumi kɔmplɛ me deɛ mekɔ baa bi ho a me ho nsɔre. Baa me yere hɔ deɛ, me baa no ho nsɔre. Baa no de no afa kwan wei so. Wonya ka no to a, bɛrima bi wɔ yɛ krakra paa, de biribiara n'ani nsɔ. Wo nso wosiesie wo deɛ yie a ɛbɛboa wo. Nso no, wɔn deɛ da biara krakra wo. Baa no deɛ tɔ wei bi na ka sim. Sɛ wohu saa? Ɔkɔduru baa bi hɔ a, bɛrima hɔ a, baa hɔ a no bɛrima nsɔre. Nti ɛno no ntumi nsesa sɛ woayi afi ne so a. Daabi menyi mfi ne so gye sɛ baa no na bɛfrɛ sɛ me kunu no gya biyi fi no na mabie. Saa. Na sɛ na makyerɛ wo. Na sɛ wo so na bɛka sɛ wo me yere wei gyae. Nyɛ saa. Mmaa no bebree wɔ hɔ a wɔwɔ Ghana ha yi a awadeɛ agu nso no wɔn nyɛ kunu nware. Sɛ wohu saa. Bɛrima biara fa na na ne bɛrima awu. Bɛrima biara fa na na ne bɛrima awu. Nti saa na ɛteɛ. Nti baako so wɔ hɔ. Ɛɛ wei so mmaa no a wɔpɛ to kɛseɛ no. Ɛtoɔ pɛɛ ni. Sɛ nufoɔ so ka ho breast enlargement. Nti wei no ɛyɛ ɛna penis so wɔ mu. Wei no wode frɛ nko de srɛ wo bɛrima ɛbɛyɛ kɛse kama. Sɛ wode frɛ wo nofo so a ɛbɛgyinagyina. Ɛnyɛ deɛ ɛgyae a good morning na good afternoon no. Ɔworɔ ne ho ara na agya good afternoon akyea no. Ɛno deɛ ɛnyɛ wei. Ɛnti wei so wɔn sɛ baa no to abie saa wode sra so atoɔ no bie. Mmaa no bi wɔn to afam te sɛ koko bɔtɔ. Nti wei deɛ ebie a na wokɔ baa nyɛ obi na ɛbɛka kyerɛ wo. Baa deɛ te sɛ wonam Wowɔ kunu wonni kunu na bɛrima hunu wo a na wafrɛ wo. Sista mpakyɛ wowɔ kunu? Ɔsɛ wɔ bi a mewɔ kunu, bi a menni kunu. Na wonam na wɔn nse wo pɛ deɛ a, ka hu sɛ nneɛma bi nkɔ yie. Body no so na ɛbɛkyerɛ ndahandahanda. Nti HIV na ɛha wo a, yɛwɔ ho aduro wɔ hɔ. Kooko yɛwɔ ho aduro wɔ hɔ. Hepatitis B yɛwɔ ho aduro wɔ hɔ. Ɛɛ wei asikyire yadeɛ ɛyɛ diabetes yɛwɔ ho aduro wɔ hɔ. Yɛwɔ ti yadeɛ paa bi wɔ hɔ, wɔn face bi na ɛwɔ hɔ. Obi na ɛtaataa wo so a, yɛwɔ ho aduro. Na ɛsane wɔ ɛɛ te sɛ obi a ɔhyɛ berɛ biribi a ɔbɛsom bi a ɛnyɛ yie ɛno nso yɛwɔ ho aduro sɛ wo saa na ɛwɔ obi wɔ hɔ a stretch marks ɛha adwene papapa ɛno nso yɛwɔ obi wɔ hɔ nti wofrɛ pɛ ɛbɛnya obi wɔ ne sisi kasa wei ɛyɛ ne ya da biara ne sisi mu ɛyɛ ne ya te sɛ wɔn de sika na edwa mu ɔno so no yɛn nso yɛwɔ ho aduro hɔ nti nipa ne ɛɛ yare bi a obetumi afrɛ obetumi afrɛ ɛɛ namba no na ɛda ɛwɔ screen n'ase no. Bɔ bɔ ma yɛn bi. Ɛɛ namba no deɛ mede ato screen n'ase. Nti wɔn a wonya fa a wopa yɛm whatsapp kɛkɛ. Woyɛ m whatsapp kɛkɛ a na wayɛ dɛn waka wo haw no na wode w'address ama me na makɔ akɔ mail ama wo. Okay. Ntɛntɛntɛntɛm na mɛntena ase nipa bɛnya wɔn afiri yadeɛ. Nti yadeɛ deɛ mɛmfa deɛ wei yɛ nnunsi na ahaban nko ara nti obiara tumi bɛgye bi. Wo bea biara wowɔ so ɛte sɛ ɔbɔ ho ban wɔn sɛ yɛka sɛ sɛmina bi wɔ taame ɛwɔ soap ɛno sɛ yɛwɔ hɔ yɛde bɔ ho ban firi nneɛma bebree mu sɛ ho saa obi de wokɔ dunsifoɔ fie obi de wokɔ sɔfofoɔ obi de wokɔ malam hɔ wodware wei bia ɛntumi si obi sɔ nsa ne nsa ka sika pɛ na sika no nyinaa no adwiri agu. Sɛ wohu saa? Ne nyinaa no wonya time a wo soap wei a, wohu sɛ na biribiara kɔ kama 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 kama. Nti me nua paapa wo a wohwɛ me, wonya nu a wɔsoma wo nua na nipa bɛnya wo a ɛfiri yadeɛ. Wiase wɔ wiase agyapadeɛ nyinaa so de ma baa na wontumi yɛ ne ho adwuma ɛyɛ kwa. Ɛyɛ animguaseɛ nko ara. Nti mesrɛ wo a wohwɛ me no, fa number yi ntɛntɛntɛntɛm na frɛ me na wo nso bɔ wo yadeɛ no so bi. Na me koraa wobɔ wo yadeɛ menni bi a mewɔ mpanyinfoɔ wɔ hɔ. Me nso mɛka akyerɛ wɔn sɛ nipa wei de ne yadeɛ wei aba na menni ho aduro na wɔn apɛ ama me. Nhyira no bi nso bɛba abɛka me. Nhyira no bi ba bɛka wo ampa. Abusuafoɔ, Asetena Pa Hene na yɛne no atwetwe nkɔmmɔ yi, wakyerɛkyerɛ mu akyerɛ yɛn. Nti wo nso woatie na wowɔ mu asɛmbisa bi a, bɔ mmɔden na fa number no na frɛ na ebiom nso no share video wei on all the social media platforms na follow too much ɛwɔ Instagram, Twitter so at too much gh underscore Facebook ɛyɛ too much gh. Makra bia, bye.